ene de akoma yefu na akometete ben na wo bekọ betima sera nku nti ho no ye gemetena ho mfie miensa na mu nsam de wahema awreho na na wuru die meka se konfo ne ye me bone a na mekura na mabre nyankopon ne nanamo so ko rumofo nyina bedo wa konfo yere de wo no da kremu bre emu ahwiase emu chese akombia su ne ho bekọ a ya akompapa obinya ne kan da me konfo yere wane ma anka da kopeme se ye de me ba otete mu akomni mu aduane kura ebedie ko so de ma ne basaman o de aduane na si ho na wama ye bua dade akye no no afa aduane na kanehye nti se me ma me de bi firi asante de ba ho na aduane no ta yi no mo de ba no waje konfo na yere no waje no ma ne se dabi wo metra kom emedi menkene bo de se aduane no mo na nya bi nie nti yense ye no na adi se aduane no no waje aduane na firi wonsam didi mu saa ni tan no ya no saa ena wiasem so kwa akometete na obebene ubenya duru ubenya tumi a eyade ba akopɛ ehia so master na watete wakom ne bosom no ukunhuma wo mo oya wo ho akoa se ekwana do no unnim ado master ne so kyere wado compulsory by force sa pepepe na wakwa afuoma wie no aduane a obedie kora eden ubenya nsu anu ma si utwadua tutu fam na dunsi no utwatwa ha no aso ne se ne nsu oba no ano akometete ye kɔ no kwa akometete ye kora ba wie ye bo kra de ma Sorowiase TV won Sorowiase anachese unyini nche nti se bia wo history bi anasa story bi na pesa woni ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase afo e mamu nyina akwa ba ene ye ne esu abna ofe ne abankure esu abankure ne esu ofe ne esu ofe konfo ene ehia ibabedi enkomo e dia fa akomtete na akomtete akonfo dodo sen na ofa o munsem e wa komtete mu na o hya komtete asokra no wo mfie sen he na okoy na hwan kra na so ne sade ni wura akomtete mu ne papa ne maame ana abusua ene de ne koy na so he be kra na kofa mu e wa komtete ni na okọ ne mfie dodo sen ne nyina e ba bedi ho nkomo na akwaba mejosumi aba bia bokọ nyankopon na madawo ma ye ho ye pa ye hia ya che na kureni ene na ye hia ba bedi nkomo e de fa wa komtete ho sisi no be hu obi bosome miensa bosome nan e bia bosome ose bosome ne bosome tete bosome peni enti no ye nya na kom ne ade first of all mi embusa se tete bosome ye na kom ana ye nya na kom yo mini aba edi kan mechia etifo ne abusia omuti bia ye mechia omo mini aba wodi asempa na abani ye kase akom a akom ne di akom ne se wakontete ye do afantete mu ye kase entete a enye se ye koyeo so dia se ye kase akom tete a enye se ye koyeo ye do efa amamre ne amamre mu ye ne bosum kotoa ene ye wo bosum kase abosum ni nyana mu nyina ye pe dise bosum kan wo de ya emra makwan na tumi ni makwan se ye de wokọ entity ne ye kotetew na ye kodwale wunuro nti obi kase medi me bosum ye bosum panyini na tete bosum ntine na bosum ne kamia me nkwa komitete ya wonim ade ye wo ye adwuma no mu no wonim mu na wowura sunsum mu a wonim sunsum no ne ye because I na me nwa say e bia akora ne kula so we na bosum no abeka no say tete bosum nti yen tete na kom oh dabi me nana esu abankwa na esu ofin efa me no na misa kete na me ekase na mu wo enkorem na bosum ne kan me no chinaman eka chinaman asanti chinaman wo ne bisu sata na panyini bi ne efa ne panyini konfo ko odwo ono enne ekom chinaman onti ase wo firim nti ono mfa ne kransi enne di nkan esuo mi mu se obetete makom nti osuo mi mu so obetete makom no oye bia oye be se mfie be miensa nti mfie miensa no no ka kyerem se da bi ono ne die ne tumi na ho ade bi yeso de mame bia no ode amame na esuo ka konfo a ta no konfo ana esuo konfo ana yesi atete wakom
nti ya enkobu sa asuo no na asuo na ankyere ba bi pɔte ya wɔmfa yɛ nyɛ den ɛmfa ne enko ti saa tam no so na asuo ne kan me ne yɛnte na no busum bia busum dada o busum muro ensumuro ensuo nka obi da ko ka nipa foforo a wɔnkasa sao dabi wɔnkasa nti hɔ no yɛbɛsoa asuo no ɛma asuo no yɛ san wɔyɛ san nti sɛ wɔyɛ san na wɔnte a na odi dondo yɛka dondo a sɛ wɔnim yɛde hyɛ moto mu bɔ no ya ɛno ɛna wɔgye na wɔde asamanane abɔ busum ne kuro din akyerɛ sɛ aha na mepa akyerɛ nti wɔkyerɛ yɛ no na yɛ sɛ yɛde me kɔ ensoko so no yɛfrɛ baabi tanoso ensoko tanoso na hɔ no yɛ busum kɛseɛ takwasi yɛfrɛ takwasi tano okɔ a osi forest mu te sɛ yɛte forest mu saa pɛpɛpɛ na busum ni so obiara ni busum no ho busum no nkwa ne si mu da mu wɔ ansa yɛde me busum ne kyerɛ sɛ ɔmo mfa me nkɔ hɔ no ɛna ɔmo soma mpanimfoɔ ɛma mpanimfoɔ di nka akɔ kuro no so ɛkɔpɛ busum ne kyerɛ kwan to ɔkɔpɛ busum ne kyerɛ kwan pa ɔmo kɔɔyɛ no na busum ne si mu da mu hɔ nti busum ne si mu da mu no mbusa mpanimfoɔ na asuo ne soma wɔ ɔmo no na wɔkyerɛ sɛ me kɔmfoɔ na maka no na mpɛsɛ me de ne ba ɛma ɔmo bɛtete no nti busum ne sɛ yɛni nka mebusa me yɛ ne korɛ anaasɛ nyɛ ne korɛ ta kwasi so gitum yeduru hɔ no anwanwasɛm baako wɔ mu ne sɛ tema mpanimfoɔ no duru hɔ no ɔmo kɔɛ na asuo no asuo abankɔ na ba ɛhɔ abata no ne nkyɛn oduru hɔ na ɔbɔdan ho a obiara hu ni sɛ asuo ni nie ɛhɔ ana tan ɔba physical ɛhɔ ana tan no gyensa odi guma asuo no sɛ ɔn sɛ moba abankɔ ni waduru hia mene na ɛda sɔre ɛyɛ bibia nti wɔ sɛ momfa na yɛde nyɛden ɛmra ɛnyɛ nipa dasani ɛna kyerɛ sɛ yɛmfa memenkɔ saa kuru no so asu na ne bɛkyerɛ ampa yɛdi so kɔi yɛkɔduru hɔ sɛ pɛ ɔmo ma me mfie miɛnsa ɛhɔ nso mfie miɛnsa sɛ memfa ntena ase na memfa nwade aduru na bosom no wonkyerɛ me nyansa ɔnkyerɛ me kwan a mɛfa so ne nipa kasa ɛkwan a mɛfa so apɛ aduru ɛkwan a sɛ menam ne biribi to me a mehunu nti hɔ no yɛgye metena hɔ mfie miɛnsa na mu nsɛm deɛ ɔhema awerɛho na no nti na yɛbɛn mu nsɛm deɛ awerɛho nti yɛkɔtena hɔ no so me pɛ me yie a me pɛ m'anim nyama pɛ nsuo ne tumi ne nti no me so mekɔtena ase saa tam no na nsɔkɔ no yɛka nsɔkɔ a na hɔ yɛ kuro kɛseɛ ɛsoso na hɔ ne yɛ village kakra na ɔmo kwan nyinaa yɛ mfutu kwan saa tam ka bi nyɛ fɛ no watɔnkyene watɔnkyene yɛ fɛ no ɔdɔmahwe m'anim ɔdɔmahwe m'anim ya saa ne fɛ ka no yɛtena ha wo tena ha na wo yesu atena ha na mo mienu manim yɛ dan efisi nti ne yɛ fɛ no ɔdɔmahwe m'anim saa ka ne bi ne yɛ tena mo de kɔ saa tam kɔ na fon kora ne bi mai nti obɛyɛ kɔ ana sɛ baabi bi yɛ sɛ ɔtwelelete na da kɔ ma ne station ne de aba okuru yɛkɔtena akɔmu mu no konfo ne die me master ne yɛ fɛ ne nana awuru die me ka sɛ konfo ne yɛ me bɔne a na me kora na mabrɛ nyankopɔn ne nana mo konfo ne gye me te sɛ ne ba ɛna wiase so kɔ akometete na obɛbene ubenya aduru ubenya tumi a ɛyɛ adeɛ ba akɔpɛ ehia sɛ o master no wɔtete wakɔm ne bosom no ukun huma wɔ mo woyɛ wo ho akoa ɛde ma wɔ mo titam bia yɛ sɔre anapa ahomache ukudwale baduro anadwo bɛyɛ 2 o'clock 3 o'clock ukudwale ahomache 5 wodware udware wieye a wo ba ya wo kɔ afum wodwale wie no wo tenafi wudi o master achi ene na kɔ afum na afum hɔ no makɔdɔ sɛ ekɔ na adɔ no unnim adɔ o master ne sɛ wɔkyerɛ wadɔ compulsory by force sa pepepe akom ni kua ena ekɔ eh because akom ni akunyadi da bi na wudi akunya kura na unye kua kura sɛ ohini no munyedu sawo de bi obɛsere aduane nti ya master ne kɔ afum na mimini madɔ na misa nti okase me no a wo mu menke ne wo maburo na wo madua ne metwa ne nyina atu agu nti na ade a me master bɛya nse me mu kofie nti di asoso so sem na maboko fie ebu akofie na me nyini sa nti no metima bodo oh sa tam no me wo be 13 years ko na minu
ene ye friend child labor na misua pa enti me boko fie na ko fie no so metima bododo na be 5 na mpanimfo ko omomfe kura edu no community mo kese na wakọ afuoma wie no aduane a obedie kura eden na dua bi ho afuom ho nti se dua no ba bi so na ekosa nsuo no yese nsuo firifie on se esere so de eduru pebra na nsuo nyina awe nti pipe ebubu pipe na de kwa na nsuo ni sa obenya nsuo anu ma si otwa dua ututu fam na nsuo utwa ha na waso ni se nsuo ba no ano ni nyina ka bene ne ho bi ni nyina ka bene ne ho bi nti ye saade na doafu na die master chi kakra mu bre emu ahwiase emu chese akombia su no obekọ a eya akompapa obenya ne kan da nya ne kan da so ko kromofo nyina bedo wa konfo yere de won da me konfo yere wani me anka da kopem se ye de me ba kromia dentia se mi fia bayifo na ekoton ne ma mi o se de on se akonfo yere pi abayifo sawo pi na mo yere pi abayifo nti se nti ne se so ko ware ya ma obosom no eno anyi wo ba anye de ema ho na wa de ope ekọ wade obakofa oba enye de yemfa nti sa oba no otete mu akomuni mu aduane kura ebedie kro so de ma ne basaman ne ba wawu no de aduane na si ho na o ma ye bua dade a chia no afa aduane na kana hye no asedi na se oho no na minken aduane afini minken bode ne bi ne ho nti se me maame de bi firi asante de ba ho na aduane no ta yi no mo de ba no waje konfo na yere no no waje no ma ne se dabi o metra kom emedi minken bode se aduane no mo na enya bi nie nti yen se ye on na adi se aduane no no waje aduane na firi wonsam o maame dan ho koye no ana o maame enim maame no uja no kwama ne on say ye wa komititie mu a ye ma yabusua fo mesraw enche na ma konfo nhyɛ saade ne nso pa akonfo bi wo mu akomititie mu a na kakra bi a na busua ni hwere de esa wadwene no ntimi nko dwumadie ne so nti maame no ba ya ade kyenye so ye de okọ ene ho so ka ne tutukọ ese pa isa na hotwe ase bia banti no to ba ya ye se ye hwene ma ne ko didim sa ni tan no ya no sa ho so no da komititie no nyese ukwa akomititie ene na kom no ayi bibi entitam bia se ya me hunusi ya metai esu so tia se ye ukwa akomititie a ehu hia se o ma obosom ne bade bia so obosom ne bade bia hu hwe sawo bosom komititie ya bosom ne bade bia hu hwe tam bia kom ne be ye ode achen wadu dwade nti ye ho no ye kwa ye ma bosom ma wo dabi bosom ne beba ye woda ye fra bosom ne ma mo ba na se bosom ne beba na da na obeba no obehye nkom na obeka asema manasi sana akomatete tie nyese de bia na ya fra bosom na bosom aba na ogina dwom de bia na ya fra bosom na ba be de kwa na konfo no na dwunum abi nti me kwa akomatete no mensa na o ma ne se ye gina dwom se de bia bosom ba nda bi ye be kwa agoro kora eno sa agoro na ye be ko no ise be bia ho den na o masa na kase kosa manenwe na ye frɛ bosom na ba onko sam ye hwe se obi tu no gwanagwa enye de ebenya na na se enya no se enya wa qualify so tia se enya wa qualify nti no ye didi mu sa kakra na je se den okwa komitete ya mra da ho uni di abontene akomitete no uni di abontene uni baabi aduane se okoto aduane wo baabi abedi o master aduane na wudi bi nti se na o master ebuada obubuada se o master ebuada aduane a okwa akomitete na wutimi di ene de akoma yefu dokono ntorokono gale ene bayere ne saa no ma no ene wa wutimi koto wa de no abeno wadi se abontene obi anu na aduane fried rice emutu ukodi bi wo hen ni saa aduane no se okọ afahye na se ne som dan ade ye de mawo ema wudi ekusua
na kosua no kra na ewa duru ahaban bi ye de fra na yache na de amwodi ebo oso ne anoa na ya yama ahaban no ya pa kosua nim ne de ahye mama no wadi nti no nyina wudie no ema oyefunu no ekuru bi ewom bia na ekuno nti se wo kire oyam komkora efira na pa kopum anwumra unya yade bia nti ye kire sa no ma no se boa obetima kɔ baabi na unya wadwane a wopɛ wachiwade wo hɔ a unya okosua ba ko na udi a sokosua ni mu satam ye de ahaba na ye no man de ayede ama nti so okasa gusu na udi kosua na obetima udi kosua ni fira na pa kopum anwumra komo ne wo sani ye de ye ma na makonfo kwa akomatete no se wokoma adwane kɔ ye wo da tembia no wo de be ye enoma emfata nti akomuntete na nne enna na ye wo mu no enkora no na asa akomfo na omo tete akom no mimi abankro komfo de bia meka me hunu so ye enna ye nkora ne tirimu omo eye omo de ewa akomtete mu ye nkora no enne kora ye nkora ne nam ho a omo che omo master so ti ase enne nkora ne nam ho a omo che omo master na akomtete be na wo be ko betima sera nku akomtete be na wo da akomtete mu betima fa be ma akomtete be ne yente obosoma na obosoma itima ba be ye busa so tia bosom ka wanka se bosom no akan bosom dada me na na su aba ankre wa konfo bebrebe a ombe koma ya ansa e biduru me so esusu waka me no waka me no yeti o ma kira ma konfo onyan baby ko me papa ono ene betie ma no ye frɛ su ni ma su ni bae anadwo bere ni ye frɛ bosom ni ma bosom ni ba ni de wakodua ni dua no kwa so se bosom na ne ponte se bo adua si mesi we na meka sa agu me mesu no kasa gu odum dua odum dua kɛseɛ da komede mbɔkɔ dua kɛseɛ pa nti ye sa amamre ni papa ni ye amamre ni nyina wie ye no na o ma bosom ni kasa gu dua ni mu o kasa gu dua ni mu no obu sa su ni se edi ade ni de behunu se wo aba ankore wo na waka konfo kwan edu wasime hyem nkom se dua maka se agu mi hyem 40 days se dua no nwu a na nyame ma ba ankore nyame na maka konfo kwan edu di 40 days ni so ye no na dua oduman wa hwe na haba green wine no na dua na haba nyina ye yellow na ni nyina puragu na otwe be pene dua ne start ya ni nyina ewuye nti dua ni wuye no operator miensa bi transis dua odum kakraka we pa de ma ne nyeden dua ne nse kwa nti ba ko bu dua no na de yakoton dua no omu bu apa akoton omu bu dua no omu bu dua nsa operator fo miensa no omu ko bu dua no hwe omu miensa nyina ewuyi omu nyina ho pa ewuyi nti tumi de se tumi eba wo so no anya ho brase ni amfu amfa ntetiye mu anwale wu enno akometetiye na ye kan akometetiye no o mu misa akometetiye ni se wakwa akometetiye na ugina dwomu kom dabi asa no so enka ho kora akometetiye ni se wako na wadwade duru na yaso wani na yaso wasum na ate obosom kasa uhunu obosom ene efa na akometetiye nyafe na bosom ebeka obi se bosom nka obisi bosom ka mese enti sa no mani nyina no yamfo amfa sa ade ni mu a tambi obetwa nkuntumpo obadaada nkofo akometete yenkwa akometete bosom miensa akom yenkom nwie mi a metie kura me gimi hudi se me ye master me nkom nwie stay me se nkrofo ase me se me mpanimfo bi ase a me hia aduru a yense me kom ho kogye aduru bi dwale se me hia bibi yense me kom panyini no ho na me kaka kire no na ono so boa me enti akom yenkom nwie ada me koma wie na me nse gumebo ada me si me komfo ko aduma koma wie no sada na me nse gumebo na me hu se mapon me ho me kwa akometete ba akometete nkwa me ko mu mfie nsia me kodi kina maaso me kotara ho ya me ko me ba mfie miensa ensa ne bisu ayi me ko ta kwasi so ensoko oso mfie miensa mia mi fie pinchame na kofi biribi wo ho oso me kodware aduru kakra obe bosomi ana ho de ese na eben me nti ye de aduru ne ma me dware bo tu bosomi na masa kwaje foforo saa
nti fa se no kra na betimi anya 1 year o 1 year na boro se ho ne ye miami fi me nana nti tambia mpebia me kɔ no wono makwaje nti adugale ne de se wo ye konfo na wo pese wo bren wo pese wo nya nimudie e wo adwuma ni mu na wo sunsum ni mu yedu a enye se yese kɔ kokom ye wo kɔ akomati nyinsi de bia na obosom ba dabi ma bosom ne ntana se bosom no no waba ye hu se waba ana wo do akɔ baabi e pese obi ehunu se ne konfo ni wonam wa wabene enti nya ho ne ye do ko gina dwom ne bia de wonam de bia metu Ghana akonfo anase kumase asantemam ene pa ne wo asantefo akonfo de bia ye de akonfo nam funase no omunya sa de no so tete akora akoma na de nam funase efi na e ka akora no efi na aka bosom no enti be de na akora ne ba wetima betena se ye adwuma mana yi enti konfo nko funase debi ye mpanimfo e kora ye de ye ho kora no ye nhwefunu ye mpanimfo no ye nhwefunu me to me hwefunu koba enam kohwe obi wu nam kohwe amu ne ba sei paise metwa dwan ebo me ho aso huhuru me ho fin ansa metima wura na namodem e we dura ye se oba udware ansa wetimi wura ho so ti ase enti e de na akora no da duro ma wo dwade duro no de ne konam efunase eno nka akometete ho na na munya asa de no enkora ne ba akometete na atirimude no mumye nyi sa atirimude ne mfirim onka hunu so okọ enkoaso mu so woye konfo na so kwatete akoma ka hunu so wura enkoaso mu bra wanse ma master bu master bra wanse ma bosom no sana adwuma no etie okay na ye hwe akometete nim se obi wo ho a wo akometete mi ente na no so bosom ne ba no okasa eno ye den eno ye beyi koma na enna me kan se enne no mama akom no ayete se social media akom yo social media akom sana ne akom no maye no obia pese ene wogidin obia pese ene yehunu se on ane ne konfo ana se won ne bosom asimasi dabi bosom kanwa enna me kan se ne nkura no nyansa no omon trase mampanimfo ne nkyiro mu nyan he akoma ye komun nyansa so da ho se wonnim nyansa de bio be komete de bio be nyasem ntine de ye kwa akometete no se ye do kwa akometete bosom ne ba no ye adwuma wo konfo no tuwo bi wonnim kwa wo fa so ye na adwuma nti akyamefo na omo ho na omo yi bosom na no asembu obukra bosom bi taka se monka nche nipa simasi so bewu yenka wo konfo na so ni betima be ya kire wadamfo ya woni ne koba na se nipa simasi we obewu wo ka kire wo ka sa asam ne kire nipa kura ne yembe hye no ama ne kra na ye de afiri no enti ye wonyansa kwa ye fa so e kasa kire nipa no bo menua na nse enoma bi e mehuna fa ho no enye enti yenkope no ma bi ni nsia no ye de ekwan erisa kasa no ye nka nche nipa si obu enti se wa nko sa komitete ni nyina ma mpanimfo ankyere kwa befa so abekasa badwuma tembi obe mistake bosom o kanipa ye onkasa nti na no mo wakon mo no mo kwa komitete o mo kasa ne ni nyina ye fake ye wo bosom a wo kanipa ye ntete na kom eye moti akonfo ono moti akonfo moti wo kanipa ono na di ni konwurem no akwa bene no so ati asi moti ya wakanipa ono na di ni konwuram me se me masu wo kan me ono a obene me eso say wo yi mi pie wie ye no asam ye de me kwa akometete me wodi mi wura nsu na se tu mi nsu na se be a day anase one day wodi mi wura nsu na se tu mi bia ye se wodi ma mi bia no wodi koma mi nsu na se ye den ewie eso ba ye no kire me se da bi ye fa me kwa akometete na mi kosua nyansa mi kosua komu nyansa na mi hunu amamere ni amamere so enti se wo ye bosun bia obebe fufuru bia obeka konfu bia no wo kasa ekwo nkramafu ma ye halam so ati ase e bana na mani mususu a yin kuntumpo ya za bosun kanipa na obekasa bosun bia ni ho a konfu bia nkomne da ye wa bosun a amanfo akonkom wo a omaye den omo akoma ma omawuo na wo abekom no enti se na wo abekom no na bosom ne ba na obekasa ye tewa no a bosom no bobo konfo din ka abekom ne first din enti na esi akom no
ma wahema emu nsam ye mfa mpia bontene sisi ani ye hu because sisi ani nananom wa na so on say se bosom ne kan na yete wano a dwumadi abosom ne di nka ba asase so obeye ne first Nyankopon de ne ba asase so adwuma ne konfo di nka be come ne first ensenkyene oye ne first yense woka oboni din me asuasimesi na me bosomasimesi me na me ba ya me beje ebo nsuntamaasi o me na me beje ofinsomaasi o me na me beje asantemaasi o me konfo ne efre ne konfo asimesi me tia me panyine ne efre ne se me bosomfo panyine efre ne se anse ye nyere abo ayo sisi ye aye ne kore se bosom na aba so wantimi anka sa ansem we nyina nkontompo na munsa enso ye pa entimi se obo a me hwe no ma bi hwe bosom bi foforo bi no aba no kasa masa me twa fa so akọ ye wo bi abosom bi o ba e me hu se sie ye titi se bosom bi besi obi su sie na bosom ne be me no be kasa ma kire me a meji edi tese obi a ogina edwomu komini o asampa na me gina woka na na makonfo bebrebe ye nte o mabosom ano na makonfo bebrebe nkwa akometete enti ne die nyina ye sika okwa fa 100 million ebra fa 50 million ebra ono adi ni 2 million na ye adwuma no enti adwuma na wonye na ye no chacha ye eseye asen sana omo ye nkwa akometete na ase ye nte o ma no sa suban no mo ye omo na adwuma na ye chacha to o charge on ye anye ya ondo onfa ho so ati ase enti busum bie no ho beka nipa ye nkase ye ntena mia mi fie na kofi biribi wo ho me wonu mai owu ye ne konfo bekom ye de ne kohunta ba bi ma ne dware adura busum ne tie na no ansa na kofi biribi e kasa ono ne konfo panyina bekom abeje ofenso ma ne bi asi ho no owu ye ne kwa akomatete kina man mia papa kina man ya mekan konfo ko bi owu ye ne ba bekom ye de ne tena so yetete na kom ye tie na no anadwebre me gina ho bi ne tie busum na no so ti ase akonfo bebrebe a minimu wo mo a o mawuwa ma na nipa bekom bia no bosom bia te o ma no bosom no ba won kasa de no okakasa okasa yemusuo sa bosom kra o ka nipa foforo na wan kasa nguduam na okasa gu nipa so nipa ne wu so okasa entina o mo kasa o mo bo empanimfo a o mawuo no edin se o manya wu ko enti so obo ne din a asemunim so okasa no okasa gu wo so a wo bewu obo odin so kasa obewu enti ede na wonkwa akometete na ye nte bosom na no etimi tena se ye adwuma bo nipa din abra nipa nimu yemfa eho no hokra no yemusam ye hunu se sa ya so ti ase me abankro o kasa wie enipa obo ndin sa kasa ye me papa wi me papa wi okasa kire duane wie ya wo se obo ne din kwakuragen mabo me papa nyafe wa anyare anya hwe anything wodi wie so ati ase enti se wo bosom ne bekan ni antewa no ya mfa akometete na so tena se wo kom na sa no mani nyina sansankeni nyina bi antimi ansia metime gina meme die so e gina na mutumi so aka kire se e fake onkom e no ma from se mosi die ye de ne kwa akomatete ya wane de ye ntena no enti mosi do betima kasa na bosom panyina na wa kan no ono nkasa ya ne ma ye die akiri timi kasa ma ne sesi a otuwe wo papa ka asem a osukubisa wo bra no papa ha ne di nka ba wi asem papa enti se wo mo da fashion na mosi aba mosi de ye ntena no mosi de otimi kasa momfa mosi nto nchen busum panyine na waka won na ye panyine ye se tena no abusum tia no kora no se wote busum na no wote busum na no na busum ne kasa dane a ye nyintum ise sa tena no bi ne kasa dane sesenya busum bia won kasa wo kasa ebika bana ebika twi ebika potokasa so ti ase ebika brofo
saa no mani nyina wom enti se bosom ne ba na yete bosom na no na se bosom ne kapoto kasa na wafe oba na wakatwi ya yenyintum sao yenyintum so dia se yenyintum abankro ti wo sei abankro ye bono to asante ufra asante eso wanka asante kasa akade kasa opoto so dia se opoto wanka asante kasa adakro ne mani bi kura bakro no mo ye mo se o be kan asante kasa akora edane so dia se wanka asante kasa opoto ne kasa no ayetwi ene sirim kasa sana adianeti se ni bufu kura no kasa kura wonte ayeti se emphasis sirim ni aba asante so be ya no osi ya sabe pepe twi kakra na mu na ayini na mu se ada ni bubu fukura obebetire so ni buo fukura ene o kasa kura achiamefo no kura moto onyiru bia kura ntimi nya no na poto kasa na yeden aye mo ntina na yehwe se bia yekwakote obia no awose bosompeni da eka no kasa dua da na se abosom nketo na wo hu ni nyina timi kasa bi bosompeni no ono pe ano nkwa na yeso kasa se bosompeni no ene yese on ne ba se on se yesi ye twasa ye twasa ho ni twasa nti wo panyine bo bosompeni na waba on na yese obi twasa ma enkora ni nyina yeden efaso nti se bosompeni na yese wo ba ye frɛ ne ma ne ba no aba no obekasa he busumbo bo kwa ise obo no ise wo twe aba ye wa aba bi ye wa ha ba bi a ye twe na de si so entra me sisu nsuma asem ye nka ne bebrebe no ise wo de aba si ne so na uke ne pa obo no we bu ne ha enso wetime bia na no ayeden akasa obo no mpese obekasa bi obo akwa oba ye no a obeye adwuma no mpanimfo omotena no ho nipa omotena no ho kwan na yeso omde bosom no mpega bosom no mpega ne sa no de abufo ye den ekoye nti wasa ba asa no obekasa wasa adwene wo nti me bekasa asa abebo asantefo ana me sa beboa kure ama kure ye sa fa no ntuma pefra ne me nkasa ye nyima ye nti e basa ye mpanimfo na ye gina ho no ye wa mamara ye se ye ye twa ba ye wo dua bi itutu we kuta bi nipa miensa we kuta bi we twa no ne nankukum we twa na chi we twa bosom no so eso nipa kro so a yesu di aba twa bosom no ansa wetime bia na no ayeden akasa nti ende emu nsem bebrebe nti wo bibia onda wati wana me de na me bosom de bosom panyini nti me de mfa me nkwa akometete na me de yenteteme ene na ne asantutumi bebrebe akofom no na mukwa komtete amudwale nro ye kireche mu na bebre ade nti na ye sa bebo matrase na obaye o master wo sa dwale nro na me kan se adwuma wi no ye komunwie on se bibia ekonenim no on se tumi no ono ba wawura wawie eduro no wadwakọ o master o ma unro akometete ne ye kọ na nyese ye kọ akosa na se asa ne yekosua na se yina ye kọ ye dabi ye do kọ ye ahyenro onse kuku ya oba ebisisi ye wo kuku akese nti ye hye aduro no gumma wa wonkwa na ate hu bedwere aduro ne sa ebu aduro ba ku dwa ne 40 days 40 days no bedwere aduro ne sa bedwere bi wasie ye bedwere bi wo nwuram so bedwere bi wo nkwantame ensa so na komitete be no motete na komitete be no motete sa no mani nyine du fam uko ensama mpomu gina ho dwale na sama gina ho ubako na sama gina waduro ho odu wani hu bi tene yese ka ahwe ase no yenkamu nsam no ukwa sama ni gina duro no ho eyo papa sama ya na baby ya do koye no se me baby ya de me koye baby ya kwhye adu no ho yensama mpom nti yese adu ni so wa anadwo adu ni so bedware so nsama mpom adu ye nwa na wi a obi obedware nsama mpom adu wi bia no woni tumi ye dwa na anadwo no so firi 1 eni dware 1 to 2 no dware wi no obefie sa to beko obu akwabrane no ogina ho yenchia yenkasa obi ya ho ukoto se nipa ni gina ho kasa no ho ukono odware adu na so abu adu ni bi na wudware nti se bo a wutumi no ekota no so enyankwa animu ne ya pere ho kɔhye
nsamampom adura ma wadwade a ɛhɔ ne sɛ bosum ne si wo so anso wɔtema de wayɛ dan akɔ enti hɔ ne nyinaa yɛ kukuduro a yɛde manipa a yɛhyɛ wo den wɔ nsamampom sɛ wɔn sɛ adwuma wo yɛ obu akora na obi kura kɔyɛ bɔne bi na bɔne na kɔfa wu ama obi na saa no me na bɛda nipa no so sɛ wo pɛ sɛ wo boa nipa na sama ne timi bɛtaata wo kɔnfo no enti ne yɛhyɛ sɛ nnuro ne nyinaa de ma wo kɔdware ɛwɔ nsamampom enti sɛ wohunu saman a wonsuru no wohunu saman wonwane wohunu saman betima tea saman no ama saman na dan ne ni akɔ kyɛ sɛ yɛdi nka de ninsiri no asɛ wawie enti saa no ma ne nyinaa wonsuru ene saa de ni nyinaa eni hɔ ene akometete adane asa akometete adane life bo akometete adane enoma basa na komfo de wotete akom kora yenyiye motoam yenyiye baabi so te ase yenyiye tirinwi yemubu ye mowre saa no mani nyinaa yenye saa de ne kopem se yebeyi wafura kommu ye wie etwetwa wo mowre no ye yu umotoam ye yu baabi na efufu no ni nyina wo rasta sa wo kwa akometete no wo de rasta na ye de ba afia ni nyina da na ebeyi saa no mani nyina na ya kyekere ye wo no ma bi ye de ka ho ye de aye no ma de amabosom no na ye hunu se bosom na e awalewo enti tan bi onam baabi o to ho sent baabi onam bia ya baabi onam bia bosom no di wachi saa no mani nyina ya nya ma wa bosom no ni wachi baabi ya wo frɛ ne baabi a wo ma wonim se a se wo kondo aduane bi na aka se ne me kondo bo a apɛsie ni abo apɛsie mu wadie unya di wie se pa enye wadwane a wo pɛ bi mu so tie tie saa de ne de ma wie a baabi wonam bia bosom no ise wawu ansa bosom no betima aka nipa foforo unwu ya bosom no nya wawade ono ewo ntam eyeden ewo mo ntam enti saa no wutimi nso ka kyerɛ bosom sɛ wutimi ne nya adwuma bi maame untimi nka nkyerɛ yenya yesa ama mene de ma wo untimi nya akom ne da ewo asase so akom so bi wo se me kom na magyae uja akura anya de sɛ abrabo ye frɛ na abrabo untimi mo bi da trene ye frɛ ne trene untimi ne bi da saa dwuma we hu dwuma na ewo ho no unye wura mu wi a ye mfirimu ufirimu anya de sɛ yedi efin yedi ana ni munyam ana sɛ anyigi efin ne je obenya bida obu asen ye dwuma na ɛyɛ abunsam dwuma dabi enya abunsam dwuma ya ye som nanam no untimi nya bɔne ani ye mfa nanam su din so me bata ho ani ye som nanam ye ntimi nya bɔne ukoye bɔne nanam bukun obɛkyew so sika ehu hia sɛ ukwaje nanam bɛkyew okati jitaku na akwaje sempo obɛkyew so enti saa no mani nyina enti ne yɛkɔ akometete setan bia bɛte bosom no honka bɛte bosom no kasa bɛte sɛ bua yɛte ni okra wa betimi ayɛ adwuma me se me saa no menase me na mempɛye ɛna sɛ ukɔ baabi a sɛ bua me kɔnkran na sɛ bibisa akɔyɛ ade ama obi a bua me kɔhyia dabi menyɛ ma ho media no sɛ mɛka sɛ brɛfi ɛna sɛ bua wo de kɔpaaji we kɔyi sɛ bɛyi sɛ ayɛ den ama ho me betima tena sɛ ayɛ adwuma abra okatachi ma mitiri so watame nkyɛn ana wugina me nkyɛn ana me hunu ti wo nsɛm a wo bɛnyana woni mu aka akyerɛ me enti hunya sɛ me busubisa wo nsɛm wadi nka akyerɛ ma me na me nkɔyɛ ma wo ha no to nya den entwa saa ne adwuma no ɛteɛ ti akomtetie de ye sɛ sɛ obi akwa akomtetie ɛnyɛ sɛ okwa akomtetie wan kwa akomtetie nyansa efi ne nyansa wa komunya bi da ɛyɛ sɛ wa de wadwene wa de wo kara ɛna yeye on sɛ akomtetie ye kɔ no kwa akomtetie kora ba wie ye bɔ kara de ma wo kra konfo bia ye bɔ kara de ma a wo kara no wo kara da bia no 40 days bia wo kara da ye wa mamira anyɛ sɛ udware wo kara a wo nyɛ sɛ wo yɛ saa mamira de ma no enti sɛ yamfa kwa akomtetie nyina yɛnyɛ saa no ma ne bi ma ho ɛna metu amanfo fo omo a akoma ka wo mo a omo pa akomtetie akɔ mesrɛ omo sɛ ma omo nhwe obi die ma omo nhwe obi suban na obi ade bi o ye ne nkora bi na o ye bibi nti no na opushi du o de hye kɔ pe ba bi aduru wo pe ba bi akora no kɔ obebre pe ba bi akora no kɔ nani be ye din ne gya ho hwiri na mu de akora no so kɔ a mu mfa ho nye ntran hwie hwiri fon kora hu nya sɛ
konfo kro wa kometete use phone opa so konfo be use phone ane mo payi ni bi sa ya mo ni bi de man wontimi nko internet ni sa na o ma no kohwehwe no ma wo ho so se umma no sa touch phone bi na adwene ko sa abontene chen so obesua nananom ho adwuma no sa pepepe ena konfo bia so mesre me akonfo nkora na o ma ba ye poma sen ye pese adwuma no ye de ye bi wu akọ o na yise wo mo so bi kutam nananom so sole ya na esole sa enti mesre nkora na o mo ba system ni mu ne se ye sre wo mo omunya ho brase ade ba akopa mesre nkora no eya ho brase omunya ho brase ye de ko wura komuni mu mesre wo sisi mu dade e de mesre mo se omuntum krado oye be ma o kwete ne cash boss de tumu krado oye oba ofie kuma no tumu krado na emre dodo ye de be ma say diso na se wutimi disa no mani nyina so ne de wo ba fie bo wakom dwa na yesu so a kire okro mo hini wie se bosom ne ye abusua bosom na say ye wo hini bosom so a kire ne ye bibie wie say pa maame ubetimi edia abefono na uwo adwumani mu nkoa de mesere wo mo nanu meka se nananom yi akono firi wo oh da bi hokwa na nananom so hwe sao hokwa na nananom so hwe me pepa manimu pepa hona nananom kora ye den so hwe se do kwa akometete ya nananom pe waji wadi ya ehunu sampa akometete ya do abamu no ubetimi wo mo bibia be koso kama woni made ya mo ye wo akometete no ma wo tete akom no mutimi wo ye be ma mutimi ko yi wo baabi tieni yo mutimi ko yi wo baabi de ne bra na oba na be ye oboafo bo ko oba bosom ne so kora be ya ade o na oba na be ye oboafo na fe ototo no ma de mafi no woni akwaje no ho bo hu anse ohode wo hwe ase ye na ma konfo yi ya hwe ase nyina agina ma so ane wahwe ase so beba na gina oba so a na ye oba ba yifo a yasoma no entimi miniama konfo a omuhia wo ba na oba na wajapade o sika wo ka e wo fi a na edi nachi no omunya saade no yahwe ase ene saade no yahwe ase pa ko pa wa komu eye saade no na ma konfo ni bia ni bere no ma so no abetena se abre asom na namu yi hwe unim ye ebusa sika nso ye o ebusa sika yesen aseda sika yesen aseda sen dodo se kwampo na deba nipa no kra no waba bosom no so kra no wono ko nibi odisu ena ha ne ha ne amanye no de abeto so se asuo ni nso boma no enti asuo ne yi saade no mani nyina wie no se kwa no nipa no kro wonya de aba na wo konfo no so anya biedi wo dia ne se bosom no sompa no gusun wa ma wadwuma ye fan na ma bosom nyina bosom pia wosika kokko bosom pia wosika kokko na se wotena no hotena pa na som no sompa no yi bidi ama no yi ade ne bidi ama se je me konfo so je ne fa ba obra fa yeyi sa na mote nti na mo teto abosom ni nyina sika wom teto abosom ni nyina sika wom so enti enya ebusa sika takune sempoa ne omo ba na sa sika na so na week nso ko na afahia wakọ eyi a wakọ party dodo a wakọ obi ware ko obi kura ware kura ahwe of tunin safero obi ye ne party kakakọ tunin safero enti ebusa sika ne nyina na betimi ayesa ade no enti ni nyina so obosom na namu yi na sa omo kọ akomotete ya omunya ho brase ye kọ an ye twempena ye sranku ye bo life akase ye maache ye no ni nyina nka akomo nana ye pese ye de enkomo no nyina eba na wie na wokọ akom de na ye ye o mane ye wo ya pa na ebu abam se ja akomtete ne blafi me kọ akomotete no eni ni nyina medonipa mepenipa ti na mepe nipa asem ti satan so na misane nti me kwa me boaboa me ma no onsa be ma ba kokuru be gina satan me nyina me koye wo hono me de ni firi bae nti ye boaboa me boaboa nkora na no satan so ni sikasem so ho den nti me wadi bi se me dwa madura wie ada ya nkwa afum ene sa no ma no
boabo nkrana no anam no makobobo ti yakobobo no wiya ni ya bafi na ekobobo bi mantima mafie ntama medwale medru na omoche me hwe me pa yitwe me chi papa ete se obi a wadi bone enye me master ne bo me o ma me nua no woteme ho atwe aba ehwe me na ohwe me misuya se me nwa duro ni biem me nwa duro biem me ba me kurom ena me di abufu eni su tifa abosum fie ho timi tiwura abosum fie ho se pe bosum ni fie so ye kwaye kakraka am di abufu tiwura mu naka brand ka na ka ni si wo na efie no aye fe bosum fie ho no aye se menche say ahimfie aye de gold ana edi asiesi hu nyina na ka ni so na omo frɛ me se me mafro ka no me mafro ka ne mra na me se di wan me yia maju so me so me kama kofro ka ne me hu an se me master ekuta mechi ti me da me ni se na me master meko me de me ntena bi no so be kwan muntumu ka anko muntumu ka anko ne bisa me master se dia won hwehwe enkotia o mbe fa do wako so so ntena bi ntu woni be ba ho so no ye do ba okurum ofenso na me se saa wasenya na me se ntena me master wa mama anko enti saa de no so ye me ya se makobobo na ya bobo me bo keke o se ma hweso ankudwade do tam a ye de hye me se me dwade do no tam na bitu on se yeho adudwade no before 5 6 no dwade ti yakobobo na bo 7 e beduru fie so nkura de ikodi di agora bobo na 7 ti beduru no mo twe aba o ho de ye me ya se eni ne a na me bra no na wurade na menini si bros eso nim se wo hye me den saa de na wo ye me no ema afi nkrasem na ewom adwene mu nyina no efiri we den ko bobo biem ntimi ko bobo biem na anti afi na de ewom an se me dwale nsum ho so wo nsum ho so dwale a ne bosom no ene ba na wo se eso komfo na me se ulman wo se me ka kire wo firi nsum nti hu hia so kotu nsum dwale nsum nya saa me ni beba me ho so no na mi ta kwasi na mi ni ho na ne nkura pi bom ko dwale nsu ye ni beba won so na esu ni do ye den ekọ kodo ko so a wodo ba ofin so nti hwe na wansi nsu mu so anwade den anwade biem na mu ya de beberebe mu aduane sem obi kura de aduane kura brew obi kura de bayere na no ma beche wo no ye gi aduane ni tugu ye ma woni ese nipa wetimi che obetima che waduane no na akodo nipa nafu na akoyi bibia ma nipa no na nipa no eyi saa no ma nde ama na se obi akoto aduane paano konfo ene de me paano je o master ma woni adentia ubisa ne se master ade wasi da bi ebetimi de tumi bi ahyem ne de bebra wase ne aka se me a metete wakom no me na ma anye den ma nhwe wi ntina se wotete akoma unidi abonteso aduane obi nto aduane mfiri ba bi ma woni nkodi de obi fie ye wachi wage beberebe ye de be maw ntia mfa se ma ba kom tete na me busua ba no mo de brodo mo de amutoto sa drinks ni ade ne bra me ye ma oni abusuafo ne nyom nyina na ye efie bia ba yiwum ana efie bia busum be wura mu bia no na nim se fie hoden sawo efie bia busum be wura efie bia busum bia be firi mu apie bia no na fie hoden se busum na ni ma fie ho a fie ho no enyi so ati ase nti se womo a de bia me kasa ase womo mu guye hu na no womo so yeso na no ma ne mema no nyom nyina na wani nyom nyina na papa pi wani no trawhe no wantimi afo no wososo susuma otimi nya wode yeso de be mi o baby wo po ahwe ase ye tina wo ye konfo a ha obesi be tu ana wo ye 50-50 untimi nya 100% da na untimi ni nipa so nya 100% da wo ye 50 anamu tuo no baby obetu bia o mark na o hye ho nso ade na confound di abonten apart from so wa community mo bia motu kwan ne bia mo akona bia chobe bia na se bibisa na mo ade na se confound di enye na bibia yi bibi ena ka ne yen ka na kora
konfo de hu hia so kwatena twa oba na wo chia wuti na osan kwan panyini wa bofo kase fa so edan ensem adi kira amanfo edan ensem adi kira ahemfo eni mpanimfo ne atitru eni obi bia na ma beto so si twa oba chia wuti na osan kwan na me so me betena ho edidi anti na na kan se obeje adibim dem gas e tumi ne de okọ dabi ene bene ya me ye adwumen se me ye adwuma pon wie kura tumi ne de wo ye tumi ye nko ada tumi ne be kọ no ne sada na wu nipadua ne wu so ti ase ena ada wo konfo no so nso hwe beto na amane bi beto no kan hu so afom nanam nso hwe de wo ma obia na nanam nko awudi o machi ne de o ma san so hwe ne nyede ento na ada o be gya wo mu se nso hwe nto na kan hu so ya mfo so omo boye ho ban adidie masema wo ka no konfo ehu hia se oba wa ye bra udi na duane konfo oba wa ye bra ehu hia se udi na duane nanam buchia so ye didie no buchia ne wo buchia konfo yen se udidi so ye wo buchia wo nyidi so ene nanam konfo nyina to sama mde ni nyina atu egu na ade nti na oba bu ni sa ontimi fanya aduane ma konfo enye konfo kwara enye konfas uye bema ya wo bema onse wiase obia honhum tinimu honhum bia ti omu bia mpefin honhum bia ti omu bia no mpefin enti se oba bu ni nsa eye mujafin bia wo no ho a aba enti se mujafin na e wo ho aba ne hu hia so de koye aduane na ade so ade ma bema di enti ye na namkora no na omo wade ya enti na nama konfo ye wade miensa no eye saade ni ntra so wo wade ba kwa wo yiri bu nsa ho na be no aduane ma odi enti ye so wade be ma betime wale miensa eye o enye chi wade ye nchi eni bible mba bia si yechi eni ba bia na nam mra mu ni ba bia eni ansa wo kwade miensa na ni nyina so betima hwe om pepepe o ma ba ku enkudi ya na ma ba ku ani nkogye wo ware wo ma mo nyina ni enye pe sentoma abeto ama wi ato santoma ni bi ma wi sa na ye nanama wade etie enti nanam da bia nanam ka kire se wuntimi nwale mienu na ba wale ba kwa se wo wale mienu so na wuntimi nhwe wo mo a jai na se we nyai na kwa ware na do nanasem kwa ware ni e frɛ ono body oba ne frɛ ono nso ni bowudi ya oba kyew wen no mra so oba kyew konfo no ti awade die eni ba bia me ametuwi se me pese me ware bia mienu miensa metima ware yenchi ba bia hia no botom no an se no botom nti bradua ne die mesi na nama konfo isi na nama konfo di ena konfo mu kopeti da bio konfo nko party so be ko bi party kura ni di konfo ukwa yi ehu hia so didi ayi ase ehu hia se onom nsa wa ayi ase ensuo do betimi ano ensuo kura obenom a tonsuo ntina o ko ba bi ye de obi di wachi tinipa na odi wachi no on na yesi obi bi o keep ye de ema wonsuo kura obenom kura yesi nipa no so obetonsuo kura no ma yesi osoma wa kura no dikotonsuo breme na akoto de ayede e de abro no anom ba se so kata woni mansa no anom ana badwuma nana oh nsuo de so betimi ni akawa no since komo de emfa ba bia ho to that so kura nsuo de obetimi sabe no so de ase na enti say enti agidiem no agidie e na emma bebrebe omo ye nwane bebrebe wa bontene no ebu omo sa da bi secret bebrebe wo tini ese konfo ni di abontene no betime ko di aduane bi na aduane obedi afiri ho bedu no wadi wachi wade nti ade nti da se okoto aduane na abosom ne mpem se we de wachi wade wo mento na se waka kire se adi ha yenko ha na so na so be kwa se obeyi nani hwe na mo kamera o omo ye mrafo papa wono ka kire se aha ekunya wo mentana so na wo gi wo achi ni kwatena so mama anim go yase ato wasi dinasem so se wudi nasem so wunya ohaw unya amane se we ni so na ya wo ho se me de me ne woga obenya saade no nti metu me nyama konfofo omunya abontinso didie no ne tumi ni ntimi nwura wo mo ne tumi no mo kase kire tumi na etima ye den eye adwuma ntem ene sa no me ni nyina ka ho na ma konfo ni bebere bi omutumi kofom
because oh na we afre we atwimi de we aye mi se menti asese na nana mo hwe mo ma saa ne ma ne akonfo ne ye tie unim nana mo mpiska wo me sa asem me kaka na ebia fa me hotae no nana mo mpiska me nana ba ankretu yi kane no pa teto pa no teto no na oba nanim a na ya konfam kosua ena bese ena bo a 50 pesos ena 20 pesos ena ya de bana na nanim ebesere ne didi mu a me penso beduru ye na oba na nanim a na ye 2000 coins no 20 pesos no ena ya de to aso bana na nanim ne didi mu a ne bi ba ya ne ebeduru 50 series na 50 series no kura na obi kura de to so kura ba no no se o mpene na msika dachie wa ni mo nkora mugu ho ye foro ka akọba nyina no ye wie som na enye me pe bibia de ja nkora ne kwan no mo ye den o mo de ko enti se nipa ndi sai ska no to so ba na meje na ye wie na me bi ma nkora ye oji we koto aduane di we fa ka na me nye bone ansenso ne tiase ye den amame so dia se 20 pesos de be wase ono no enye se ono ya ade ma wa wo beda na se so enti se wo ye ade ama obi na wo charge na ade na nyi na na makonfo mfa ntu omho fo tumi na ye o ye adwuma de ama wo mo no omno mu mpesika omo pedin oh na na ba nkore me di ma de koja na ba nkora ya ama me makoma ne nsa makoma ne kusia na makoma ne dwan en na ba nkore pe okay so ti ase se obi bua na ba nkore ka na ba nkore ntra kam area konfo na ba nkore ka obetena mu ani se bo wo kwa afahye na de no magu kam na de na kwa afahye asa konfo no na utwi ka no enti so no wo na wodi enti mfaso na eba hu bi wo na wodi enti ye adwuma ni yie na mfaso amra so yie na wo nya bidi na no nkora mo ho musum nya bi nya de eni na se wo kwa charge nipa na nse case bi beda manim konfo bi wa kwa charge obi 500 million aji sika no aji sika na adwuma na anya ye nipa ne ba ye bobo me se krache me frɛ konfo na me se konfo me srew bosu no kwaji 500 million no ukotwa bosu large big e kama nana na bosu no de ka wo huhum na ekotwa ma no nana mo nya se ngu bosu nanim ase bosu no ni sika bosu sika obedi ara se bo ukototo no ma be ye aduane na ase be bi obe ya ma me de bia ma no na kototo sa no ma de bre no asa enti se mo mfa bosu ni sika edi ni sika bone kakra obe charge de charge na je to so eyira se konfo no wo tena so kwana akekere obe wi na osisi ya oya odi beto aduru na asa atade e se odi tena fom kura ya wi se obesi samna na beto so dia se ndi wo kakra obe je ende wo ni paduane je honhom ne mfa honhom ni din koto so nkwa gisika enhu hia sa woje nti se sika na waje no fa nipa ne sika ma me je nipa ne kura sika de ma no me nka se wo ye konfo nti mo nsisi obi ne se ewi asem no ye bokonfo ba kudin ya bo akonfo nyina edi be saa mu nyina na makonfo ni bi so enwene saa de no ena ensemi ena obi kura ye asuo konfo kura osi yiska asuo konfo nyiska asuo konfo masika duro so ti ase me oba ha se me nyisika duro mo me pam me kura me ni mebi ebi kura wo kura na makwaji bi nti ede na oba me wo se me nye bi ma so me na da wo saa no ma no nana mo omo ehunu adwuma na ye no obia ne kwa ofa so ye na adwuma ena adwuma no so ne nyina ye adwuma nyina ye pe se obia ba me ho so ope ba saa na obi so be ba ho so ope ba so obia ba me ho se opa akwantu saa na obi be ba ho so opa akwantu sem enti saa na omo nyina kwa akometete ya usua saa na omo nyina firim na wo de we ya ba me se we de enti na mo hyefa ase fa no wo kwa asa afahye ye di pegya bosom ye di pegya na namo se na na ba nkro hoyi na afia so ye baye mno na aba no ehia se di nka ma ne bidie ne ye danase so o ma boa yen na ye dua bayere na bayere aba na ye di nka di bia be kire no ama onu ahunu sampa afie aduane ye baye no aba kama ye di bi ma ne di wi anse ye dibi nti taatama na nam bedi saa bayere no eni gie na aba na nam nyina ma mu nyina mo mugubusu no nyina obi ani age se obenye saa aduane bi edi ni wi a ye wonwan ye wo nantwie ne saa no ma ne betwade ama na nam ne de saa apegya tumi na ma tumi na saa ye den aye mo so ati ase nti se
konfo no besew se me shefa ana me mana na madwanye di ntibeta me chi o konfo no wo dia wo kwa ayen se wo koboa konfo no se wo kohye konfo no den na na musu ndim sawo dabi nko gre do sam enso kula beto kula mu sam enso na jegu wo kwa mabosom ne ma piafo wo konfo no wakono ade ayen se wo di nka call first no koduru ye na wo bompaye mabosom ne ma piafo wo tirim sa katechi wa ya ade watime pija ho saa ne pija konfo saa ne tambia mudin nya den ntimi nkosoro na wi a konfo no ho a ye wa mame na ye wa pra no ho so how ne amanye bi ba wa pra no ho afiri no ho ena so de da bi ho kwa ne ye koye abusa ho ne ye kwasade ye to apempem ho ho ne ye kwatwe mpra kase ho ne ye kodi ye ho so de ase na na mo konfo mu a wakọ akom a okokom ko gina ho akom ho na akọfọ oba ena omo de akom no edi agoro ye nyina eto nyina abusna me na ba nkrometuwe me se me ya brantie eyira mewibi so de ase na mewi a enye ba bia me bosom ne me ese me ko pagya bosom ne mu nyam na ese me ko yidi sansefo no enek na na makonfo ni bia kọ afahye no omu kwesiri pen ho ne ye kofufa ye ho etesi won osidi bia eside bia sa no ma wesi enye eyefin na mo de kanana mo konfo bu akura wonde wase wonde ene ya fa oba ya obi ba ya obetima kofre ne bosom nti eye futu na ebitu wo mo na akomotetie no mesere wo mo mo mani hia wo mo yentete akom bosome miensa yentete akom bosome yetete akom wo de wantimi kura wanyi ade enye se utimi twa na utwa wanyi ana watimi hunu nyansa wanyi abie waso abie wote bosom kasa uhuru bayifo uhuru ade enye frɛ na kom odi besua bibia nti odi oye ni 2 years kura ye da bi 2 years kura de bo akura na wache won say omu adwene kakra wo fom ne say ebo ase bosom ne ye bosom dada obi edi nka be kom no nti won de won kwa akomotitiye no da bi ko bosom na oti wu mu no won na be shetam ebo me konfo mo ma ne 1 year mo ma ne 2 years mo ma ne 3 years wo konfo no ntimi fa ope ntwa nti konfo no a wo kwa akomotitiye no ubuhwe ne na be ba ka se bosom ne say ti so ka kire konfo no otete wo no ana me ka se ene no ma ne bia sen se me kura me to metete wakoma o meju akomotete ya ye do ba ise ye frɛ obosom no ama obosom ne ba sata ye nte bosom na no bosom ne ba ne ya ma bosom na kwa ba ye busa ne se ba bi ye do waba no o pene so se ye ntetew wasibo a me pene so me gya bibia de na ma o konfo ye mfa ne mu mfie dodo wasan wasibo mfie mi nsa mfie mi bosom na ne ma omre enye nipa desani nti bosom na ma otam no una bedi bosom no asede so na obosom ne kura so sa ba be kire duro wurade nyankopon mo nsha ase mfa nka adura ye se wudade no obosom ne ba be kire duro ama wa yakopɛ e de abrew ne abɛhye de ama wo ne nyina sa no mani nyina na mo menye sho sesisi akra bosom ne beba monkopɛ dua wi monkopɛ dua wi monkopɛ dua monka mo munyesin momfa nhyɛ me konfo onwale me so me bosom ne mitumi a me so dia de ama no no ni nyina ya kire ni akopɛ o master kungu na makopɛ duro di nachi yakopɛ e dia ba nene no na na makonfo ni bi ye no ma bi ya yese yanse kire anka nkire wo mo a o mo ni beba o mo ho so no mo no nyina gu social media yenye eno ma bi se ye ya de bi dia trende wani beba wo ho so no yese wada so na ye de egu abontene me tuoi yenya aham minima haban nyina enti se wokote ahaba bi se do be kire wakora eduro na akwati sa ahaba na bana de betu social media me hu ahaba na me hu di akoro na namo omun keep no ma bi mesere wo mo so mo cheche ahaba yo social media no enya ahaba nyina na ye kire ahaba bi wo kora me si na no konfu bi kire ahaba bi sa ahaba na ediewu ekum ni pa na me mo ahaba na din me kire mo bi ye di kum utimi di kum ni pa utimi di kum emoa esusu na da me ko social media ni pa na ekire se omunkotete ahaba ni bi nom eno anom ono anom a pressure da so beko
so ti ase abra sa haban ye poison tito no na eno na ye nanam no omoye no da fra dwonso no mu de kum nkrante ewu nwuram so ti ase eye poison wahema semi shebi ma onu mu sesi ya onum fra na pakopum anwum ubewu sesi eso no ebi ma betena social media kyerɛkyerɛ nkrɔfo kwatete haban no ɛna ano anom a ɛna de andie na benya yi na onya konfo ebia na odi konfo bi echi ba wansu enwe na abete ne ho kyerɛ haban ɛna me kan say a fake for no ɛna omunya saade wo konfo no wo a wo konfo papa no say wo so betena social media na kyerɛkyerɛ saade na enipa na hu say ye follow no na ɔno so obi a ɔno so komden no na ɔno so akoyi bi na e follow no na ese nanam adwuma me konfo mi hu yi ukotena social media na opese ubo nanam hu dawuro ni sayi na eye nkyerɛkyerɛ na yese o kyerɛkyerɛ nkrɔfo ema nkrɔfo hu se tibia we na mewom saa tibia yese me firim kɔ tibia we na saa de we kura se busum kura si me fi na saa if me di fi bi se keka na se ne be den e bi di me so saa no ma na yese nanam kyerɛkyerɛ enye nuro ene saa nkɔ ne ba na bra na memwa okote dabi momunya saade no nya sa manfo de omudin din samone kum nkrofo basa ebeka ye konfo bi kono ti social media no akireke aduro ana mso ko pesa do bi na menomoye ana miwuye enti atiefo nso mu tie no so no omuye mpanimfo omanyinyini ommo adwene mu nna ho so ati ase na nya ade nyina nye yentudomo ko tar so ya tinana ayefo ha na de nkomo twetwe ne nyina ese bese so bejo adwenkyere e de ego amaye yakram